When you
no obiebie na no Awurade ahwɛ de me foforo yɛ me de man kra yɛ me ɛna ɔmo sɛ me Awurade da bɛn ɛna Awurade tumi yɛ ni gosi afiri so da bɛn Awurade ho mo ni hwɛ wɔn ɔka me nyina ne ebie na ko ɔkoto mo biebie na no so we tie no saa ti yɛ sɔfo tiwe ɔhwɛ no saa ɔsɛ ɔba wo pra ko ti asɛ da ko wo ɔbɛ kɛse wo ɔbɛ kɛse dinatem ye hiya ubrasie sala kila brante abra mwenye sala kwa hivi ni wakati wo yi ile sema no uvuka ba wana kama hiyo wo ya no ayi bema bizo mpeni ya no ukai waka nesi po bokuta wudu ya ba ba se do so sumawai Awurade sakai da eti hana wase mi ura wase ni so ura wase baba bla wafa anabe awani owuti we shame there hallelujah o ti sa na o fe o kuru sa o be fe se Oba say, I want to be that one. I said, yes, I feel that I'm more than over. So I say, also, would you be aware of when I'm a it is all to grab a seat of Papa. And I get oh, yes. Oh, and then Mrs. Hell. Now, Mrs. Hell, I get open say, you rap, or then you blow down. Oh, my God, and then you took Papa, you took. And you had a idea as a Mura, and for me tomorrow, now you share my this one, and this one, oh, how are you? What you have told them, what do I have to pay? Well, I will pay any for Pompey is happy, and yet, Papa, and yes, the idea of what you will pay it. Oh, I will Niga metita tukunya nusu oyapoa onimuti ni onimuane no kwa mo ani blese woni ne tete bo hu na Awurade be obi sa ya bawa papa se bibi ne nyame ye na se bibi ne nyame ye na dia yo de ba ha ne no Awurade na tutu me so aba na si ye o Yesu o ebe si ye o Yesu ha so we ni si ko ba aboto ye uji je nyo First, Mama, we need a new one. We need a man, and you. We need a new one. Madam, did you have a man? I will need a new. Let us have one. Mama, what tell you? Mama, yes, I am. Yes, but yes, you give me up. Now, you are in your Kofi. Yes, you said what I said. And then the other hand, you know, who to do so, as I said, the other remains you here, live at the year of here. Now, that's happening. What is it now? I don't know. What was it? I said, Obama, I'm going to be said to you, and I in the Sabbath. Obama, one day, yes, you don't pay your man. And you and already, yes, obey you for a quality. May the master of the being a really lucky money. Or why did they say yes, you come? Say or tell probably what we say about who do you get out here? Never require vision. A vision to you, day and night. I have 3 days, 7 days, but I have said your way. If you say to you, or what was it you know, Papa? And to all Papa, and to obey the outside, yes, to obey the second one. My business, again, the year, and so many years out of her, obey us and sue you. I will never some. Or the years of soon that you want. Now, can you do say, or can you do it? Can you do it? Or come and pin a move. Now, yes, for you, we are. Where you look at what you do for
ɛyɛ nyame yɛ na yɛde a wɔsi yɛde ne di wura kɔ yesu ti ɛnkɔ nkomoa o yesu ti ɛnkɔ nkomoa o wura tɔ ayɛ na ɔkan ne tirim sɛ sɛ mede me nsa meka na ka de nko ara me ho bɛyɛ me de nti wo bɛka sɛ yɛkɔ na yesu dane ne ho no na ohunu no ɔka sɛ ɔbaa ma ɔbo ntɔ wo yam o kɛkyɛ o ti sɔ mo sanse kan awo ɔsɛ na sade ma ɔkɛkyɛ o na se ɔbaa ma ɔbo ntɔ yɛ kɛkyɛ o na mi nya o mi nya ma ɔbo ntɔ yɛ wa na wunyi bi ɛyɛ o pa bi yɛ o ni ba pa o yɛ ɛyɛ ba ɛfɔ so ɛyɛ o ti sa deɛ ma o ti bi yɛ o ni ba o ba ɛfɔ so ɛyɛ o ti sa deɛ ma o ɔsɔ ɔbaa ma ɔbo ntɔ yɛ wunyi bi ɛyɛ o yɛ bi o ti yɛ si nyame a yɛ fɛ no ɔha na wɔyɛ na wɔyɛ yi yɛ kɔ ma ɔbo ntɔ wo yam wunyi bi ɛyɛ o na efiri dɔn no ara ɔbaa no ho yɛ ne hallelujah ɔsi fi dɔn ma na yɛ ne ho yɛ ne de emu gya pɛm Awurade ɛbɛma yie wa yɛ ne deɛ hɔ ɔsi deɛ na yesu duru ɔpanyin fie no na ohunu wúwo náà n'abẹ́ka. na yesu fún ɔpanyin fie na ohunu atorobɛnhyɛfoɔ àtúbẹ̀ ẹ̀nẹ́ ntẹ̀bẹ́ kẹta jọ bẹ̀rẹ̀ òtún fi ọ̀nà jọ bẹ̀rẹ̀ ní wọ́n ẹ̀nẹ́ wọ́mọdé ní wúhẹ̀ ẹ̀nẹ́ bẹ́ẹ̀ sí ayé ní hó kura ní ẹ̀bẹ́ bá bẹ̀rẹ̀ bẹ̀rẹ̀ o nà nọ̀pọ̀ ní èyí wà ní ẹ̀kọ́ sí orí ẹ̀kẹ́ ẹ̀ láti kàkàrà láì ẹ̀sẹ̀ ní ètùbí twa ní dùdọ̀ abẹ́lẹ́ ní ẹ̀bẹ́ bọ̀ ẹ̀hún fún ní ẹ̀yẹ nfa wọn mẹ́tọ́ nàmọ́ nọ̀pọ̀ ní èyí wù kọ́ bá yẹ tíránsì àwọn ọ̀sán náà ọ̀nà mu nyinaa ló ọ̀yẹ́ sẹ́ ba sẹ́ wọ́n nsá sí ìké kó wọ́n sàn án náà ọ̀kẹ́ náà sí náà sí kakra náà ọ̀dẹ̀ ẹ̀kọ́ ọ̀dọ̀ òkú ẹ̀kyẹ́ wa etí ọ̀wọ̀ yìí. báwo sì ẹ̀ka yẹ sùn ẹ̀ sáà bí nínú ọ̀nẹ́ ọ̀hún sẹ́ ẹ̀ àtẹ̀tẹ̀mẹ́ ẹ̀ ẹ̀kọ́ sọ lẹ́bi bí èsì yàtọ̀. ẹ̀wọ̀ òkú wọ́n yí ìdíje òbí wọ́n ní sẹ́bí ẹ̀ wọ́n yí ọmọ bẹ́ẹ̀ máa bí ẹ̀ hallelujah awurade bɛ ebi wɔ bɛ o ka wo bɛ wɔn kwan yɛ ɔsi yɛ ɛma kwan wo bɛ wɔn kwan adeɛ bɛ ayɛ koso esi mu a ayɛ bɔ ka wo bɛ yɛ fi ma awurade bɛ wɔn bɛ wɔn kwan wɔsi mu ma kwan ayo obi a wawu a yakɔ ɛgbɛ bɛ na ayɛ kɔ mu wo nya ɔsi wɔ wu yɛ wa wo aka ɔbɛ bɛ tu bibi yɛ nyame yɛ na. Nyame bɛsika wɔ abrabɔ. Sɛ ɔbɔ
yɛn Yesu a wɔyɛ ne ti ɔsi kuma ayɛ deɛ kanko si nyinaa wɔyɛ mfiri dɛbi ɔbɛma no aduane ɛnti nyɛ nyame yɛ na yɛwe kɔne na ba yɛkɔba bi na ɛnti wo ne bi ɛne ne nyame ntimi nyɛ yɛka nyame ne nye nyame mu gyidie sɛ ɔwura Yesu a wafrɛ no na wagyina bio ɔmmɔ ne mu ase da manti a na ɔha o bibi ne nyame yɛ na masɛ ne ɛkɔ na bi yɛ kama ne si na yɛn ni asɛm sɛ asase nyinaa so na Yesu so ɔkɔ ɛne fɛnfo ba video gyidie ɔba na mo yɛ tu no ɔsɔ n'atadeɛ mu ɛne video no ɔhu wɔde ne nsa kaa ne pɛpɛ ɛne nyame de ho bi wura efunu ma no sɔre Awurade de ne nsa bɛka wɔade Awurade de ne nsa bɛka wɔade Awurade ho de ne nsa bɛka wɔade na deɛ aseɛ wɔ nipadua mu a ɛbɛ dade a wɔde ho Awurade bɛma yie sɛ biribi a mu ayɛ nyame yɛ na anaa biribi a nyame yɛ na nkasa na ɛyɛ kɔba ka ɔba no mo yɛ tutu no ka ɔnya asa ka ɔba no na abɔfra no na ɔwɔ ka ɔnya nkwa biribi yɛ nyame yɛ na wonyi yɛ na asa sɛ wohwɛ Awurade akyi kwan a ɔyɛ nyame mu gyidi ɔno ɔsi nyame ɔyɛ hyɛbrɛ safoɔ mehɛ yɛ nyame yɛ ma me a ɔbɛnyɛ yɛ ma aporo wo so ne ma ne na anka nyɛ nyame aka me te ase saa ne yɛ Awurade aka wo te ase ɛne nyame tiri ne nyame mu gyidi ne so nyame yɛ bɔne yɛ na Awurade bɛhyɛ ɔnuonyam ayɛ kama ne si ɔkɔ adifɛfoɔ yɛ n'omu di n'akyi n'omu si dɛ yankɔ ɛdɛbi Awurade yɛ sunyamobɔ o Awurade sunyamobɔ o tantan na ɔka eduwa yi ɔbɛ pa o edi na ɔka eduwa pa wɔn sɛ Awurade bɛ hu mɔbɔ o ka bibi hu mɔbɔ a kasi Awurade hu mɔbɔ Awurade hu mɔbɔ Awurade hu mɔbɔ o kasa ɛnna mi yɛ maa ti a lɔ etu yiri pa ɛsɛ abi a ɔbi ba ha ebe yɛ yi o wuyi o yiri apita sama mi yɛ Jesu ka se amen o ka amen ka se paa Yesu bi sɛ sɛ etu yiri etu papa yi kan ma se bibi yɛ eti yɛ yiri yɛ sɛ aha wa ba no yɛ ɔde ba yɛ ebe yɛ yie sɛ bi ɔmo sunu bɛ wu a afi yi to a afi bɛ to ɛwɔ Yesu bi ana yi to. Wudi wo enipa afa owo a wudi a ka wo be wo sise nyame nkoma o papa enipa wo to wo nya ha wudi wa ka wo se nyame nyonam se nyame nyonam ale ne ayo bon se owura ana ɔde ne nsa aka wo na ni aka se se ne mu didi etie no enya sahara ma amen o rami o what is it oh manti o Yesu sɛ kyerɛ yɛn nkɔ ne sɛ me deɛ wogyi di a wode baeɛ a wode frɛ no ɛyɛ saa ma ɛnti me nyɛ ti so na mo sɛ gyidi a ɔde ba fie me deɛ na wɔkoma so ɔde ba ha no owura Yesu ne mu di ɛbrɛ me saa daa Yesu sɛ kyerɛ nipa wɔ sɛ wogyi di a ɛyɛ saa ma ɛnti sɛ Yesu ka na ɛyɛ saa deɛ a me nyɛ ti so na mo Mr. Kenya Boya Kobo said, "Open the way Jesus. Ever on Bukutu will be your word, man. Now, dear Allah, say you dear William, I will bend it to us. And then, what's up, my man? What's up? Oh, what's up? I will need the money, yes, what's up? I know what's up, guys, we need any sound, and then when you be here. Enti sadia Israel no be ebe se Awurade ma ma Denisi ahawase Awurade tie wo enti sadia so ma ni bie no nya gidie ne gidie ne sadia ene de odi ba ha Awurade tie wo la o Awurade ma tie wo hia mo ade bi hia mo ni ba tie wo na Awurade ma tie wo
More bisa ni ni ye. Yego. Okay, we do any for you. Hallelujah. Sala eba fage ma abansafo. Edu wa fo ya mabo. Se o mo bi ya na wa fo ge mo bi. Ego a le ni mo wa. Wa fo ya wa mo nya na ura ni ka. Ya ma ede ya ko ego. Mama na akuma pe. Mama utima se. Utima se ni na ma ni bre mo wa. Ego anu. Ura ni ma nya akuma pe. Ni utima se mo de ba ha. Se de no ni fre ni pase onya ni ayada san. Ne ni bi e. Ura ni me bra se ni tumi to jira nga.